Medafo opani bi ahwere ne nkwa enam asase a manso da ho kokotoye wahwere ne nkwa ewo ho na ne wuo no achi no oyire a oyekunafo one ne mma agye aginem ko ho amenam so omo de abufuo ha koton asase no na omkoton asase no eno nso de nsem bebre na aba manso asisi aba beda sika ne ho no esen okunu ne de no na se ye kase ye ka adaje bebo yen ade be chi yen enu nti yenkonko tie emu nsem no ne yefe bi ntu ye hofo se ne be ya ochine bi no yenkonko to asase bi amanso da ho kame ho ne yenkonko tie emu nsem no embra mba cho me mama chi o me mama kwa abro mba cho mo want to say God wahene ya fra was saying Bacho midinde Amo John. Amo John. God. Amo John me pacho free hin eba. Sepasi antuma. Amo John. Okay. What is say John be the president wa Ghana bi? Bajai. Na wo boabo awo. Mama baja wo. Okay. Me te wasem na me hunu se wo boabo awo na wo boabo awo. Ana we ye John ba foforo ni bia. Enye John papa no. Ye John papa. Oh okay. Say nkomo no ye bedi. Eni ye behu. Ye di wi ya na behu. Ma me bacha friend say. Pacho frame echa. Emecha. Echa atu free hin eba. Pacho sepasi. Sepasi. De nko ya se obi name. Yeah. Me pacho je mic no oda roma. Monye je mic no dia wote wona oboduku no je mic no. God. Pacho within the say. Pacho mi di adwo duwa. Ye nteka sanu. Pacho mi di adwo duwa. Okay, my adwo. Pacho mu case ne den ho ane kasa be ma no me yenko. Me pacho wo case ye den case. Pacho case ni say papa na free. Na obe free no ne me maame to asase a o me ekokofu. O papa Efrim. Pacha. Wane wo maame. Me maame adwoadwowa. Ne to kokofu. Oyene kasa se be ma pa awo. Mama. Ye wo ye no me bedwa wo kura kasa se be ma ne yenko. Se de wo fi awo kasa no. Na papa. O papa ye de wawu. Wawu. Ye friend say Mr. John Amokwa. Mr. John Amu. Kwa. Okay. Why dey? Wa frame. And I dey. Na ne koku a eda ho no ma ne maame ne ye ma ne ye no. Maame be ya. Maame adwoadwowa. O ma. Maame. Adwoadwowa. Adwoadwowa ya dey. Mining for adwowa o say omo fasa asase na omo de omo pit na omo sutu ai afoma gudie. Na omo kan asase ni wie na sika na ebeba no. Papa ba ko ne gina ma sika no eye boko o ma sika ne bedui. Na sika ne bedui. Papa ba ne gina ye. Alex Jima. Okay. Alex Jima. Okay. Alex Jima no ma sika ba ne bedui ye. Koko ni sika no de mines for ndi omo sa to so no. Sika say 100,973.33 pesos. 100,000 973.33 almost pesos. 2 billion. 33 pesos. Okay. God. Ene kodi ho aho. Ekodi abusuafo ho. Abusuapanyine no wonim ni din. Abusuafo. When the sika no what is yes akwhya ni nsem. Sika ne akwhya ni nsem ye Alex Jima. Okay. God. Na papa ni wuye no omansi ade. Amambo ba bi amane, kunani bi amane so mu si ade. Na sika ne bedrui daada na sika ne bedrui na ena omo se yesi ade. Eho ne yeti ase. Yesi ade ne say yesi o papa na. Yesi papa na mu. Na papa no oni nua mema ho. O nua mema beble. Na papa wuye no. Na watch double so me da ye bibi awie ye no ye bu nkonta no wo mu si anamu ho Pacho Davi ye nsi anamu Pacho Davi samre ne atone land no Pacho Davi o wi na chi ana wo mu tone land no be yakla
aha nti wo papa wuye wo mansi na nan mu ho mansi na nan mu ho e wo manim e wo ye nim ye bu akonta no o mansi na nan mu god ana edi emra kopem brebe na umsi na nan 2 years and months on the 8th April 2023 2 years a month ana umsi na nan mu kula no ye ni enim kula ni nim emba enim so masi ade omusi anamu na disay metima ka se bosum kula ndui be 3 weeks 3 weeks ye ko ho no mo papa free sawi be kwai ampenklo ye ko ho no before say scan be ban ye ko ho kogu nsan o papa ne na so maame ne yakosie no wankobi maame be ya maame drowa yakosie no wono ne yo papa yiri ana me papa yila wa ye ne ho ade o ne ne ti na mo de mo maame ewu dada ye maame na na sabo no ma maame ne nkasa maybe ni sabo nyina o maame ni mpacha ana o ba akokora acha o maame abra wa ye se na maame no se na me maame na maame no de ntina ada na wo ma asam ne ya rough sa no na wo se maame na wo na ye panyini wo ma wo na wo sa wo kasa ne nkura na wo se kasa ano de mo ba mo me ye bre o asama wo kan nyina se unuanom ne te honom enso maame no ankasa wo honom o ma maame ne nkasa me ehunu asam no eni so maame mpacho de ba asam ne si me pacho me ni be ma no eto asase no ene ye kuku no ndi ye fa se be ma no wi no mfie mienu pepepe na mansefo ba se omo be hwafu no ena me di me kuru kito se me wo kumase ono so ba bi ni ho na wo kwa na me yo ba ento na ebe mento onyina na wo hwene nya bibia enti ti wo ye bibia wie ba se be na otweme se ne mansefo se omo diska na eba me ma ante ho hwenti ma na fu na fra me se wate se asimi kunu afu sika na e kan na ye tua na me so obusuani bi afra me ena o sina finance no me ba ha behwenti me ko nko busa san o ma check ne ko ban to bo ase asa de wo raporo to bo ase ye wa ha se ye ti asem bet wo raporo ne sa ya so krata ne pen ne kuta ye na ye tworo enti me ko no ena me ko busa na o me sia o ma check no e ko ban na me so san kese mutimi fra me wa na je check ko me ba challenge ma no ona mdini jina se won hwe ne kan afu no to no mo na je check no ukunu wu ye mfie se ni pa cho mfie me ni family me pa cho ye nhwe wansa wate na mo me ye mfa check ne de twato because I say ukunu wu ye ne ko fa asase mu ibae enya be ma na wo ware no no anka wunni asase ana me bwa eya busuan asase ana so ne ni mienu pa cho me ni etoye mo mienu na mo to land no god ana mo to land no na mo dua de e wo so pa cho koko ene banchi se mo ro ba na e bi ya no why na turn land no me pa cho me na me kunu fra me say mansefo na bara me sa de onu nyina manam na wo hwe mansefo no enkan sabra na wo baba me no we me pa cho ba ne ko bi be ma no wo school ana na no ana wo ma wo baba yi ekosia god to wo baba yi koye no woni ni nyina na koye asaro na beba fa mic ne ma no wo koye ko si se wudi a kire koye de na si ye me pa cho omo bae na ombe kan ye nti na papa baba ko kaye ho na papa no su na epanyini nti papa na omde me ka se ye papa kan ho no na epanyi dia ono no fa ni dingina se be ya hwana na ye panyini no omde dingina me papa no papa nua no o papa nua pa chan ana di ni dingina pa chan na o papa we sata na papa free mu etu no papa nua na koye pa chan tu wodi di ono ni din ye no hwan din no wode kan ho pa cho no kwa din na sabra wo koye den wo ho na ye kodi adanse se ayampa o makan ya adanse na mo kodi ye na nkrata ada so e pa cho mo ma ye nkrata na adanse die no wudin bam pa cho daddy hwan din bam me pa cho apostle de krata ni free ma branti ani sim era hwemanim mo ko ye de ase ye de si ho me pa cho list na o de man committee for ni chiro mudin na de o de ni din gina nkasa se afoni ye ni de no no so a chiro ni din de no o de ni din gina se afoni ye ni de ya hwan na afoni ye ni de me pa cho me papa hwan na ye chiro ni din wo krata ani mu me papa ketwa no
Samra wo maame pa no no kwa America na ase Germany na ase London no kwai mampa cho de tie na wo maame wai na owo sepase ena na baabi ana mo chefuo no so wɛn fa bibie ni na ade pa no na si kwan senka wo maame be ba be gina wona ni din be konkrata so me pa cho ade ba ko ne se mines from ba sombe kan a best 1 month no mun kan wi tom ka se no be kan ye kwa ye ko ho ye be ko no omu sandrum so ye be ko no omu sandrum so na afensu so no so ti ha na odidi pa hwe na esa de bia se keska na duru se omu be kan no a na edrum so no wo wei pa cho no wo se paase who cause am me ba cho e ho ne koye empo film na wo wei me na mo school kama no tum mami kan sem who cause some pacho ehone de yenim se na yaye wo ade bi wo hono mo a na koduru se sika sem bi ba ade a wo ye bi ade a wo ye ni sika ana ai mai sensu asem no wo mo ba no mbe ye nkrata na ye di chie sika na mani pa ni din da so wo su ni wukuru na aye ajapade no eti no wo mo kai no edru wo so no wo ma na mo amane ye ka kire me pa cho fa mai kire ma no ma me wan me pa cho mo kan me amsine me ko amsine me si edru wo so no e wa ma nkan kire wo me pa cho mo kan sa na ko mo so mo ma ena me gya enti mo fa no first afide do mo fu ho mo aba na so mo aba dia ntimi me fi edu ose na o ma twam ntade a no o ma kai kokoro na wie ko ntade a ena no wo ho dia ena no wo nyina me nkan ena wo ka sa hwan ne de edru so wo mu penipa kro na kokofuo ne yade dia no ada na wan ka sa o maame ne o papa da yeye ne yade papa ne din na yeye pa cho ka na yemfo so ne nu se bia ba ne sa nani o ko di kro de mu na awatwe kra da na nsan wo hwɛ mo de waduro de watifi aduro ho na hwɛ wo ade bi ho no mu a ebra na kwan ni da ho kete sa wo se ye fa so na boa ye enso no ne ye ni ne ye ni an ka se ye de do ma ekekere ye ho wo de kekere ho be wa ho sisei se wo gina ho asam no mon kan wie but mi nim asam no but de me kan se wo ko obi ana wo se ya daage a ka sika ne ka be si wo so se ba de den so asa daage ba wo so asa daage ka wo sa daage na wo chi ba ko pe kura no a ana ka ye ka ye ne de wudi to so a ka sika ne nya wo ne ka ye de wa de be ma wo ka kire enya wa me ba cho mo mi enti asam no bie mu ai ana se no wo fama akwada na ko ye no me pacho ana wo mu kai ye ana wo mu ye bibia ana wo mu ye nkrata na wo afuo mu me pacho ana hene for the sensan ye committee for san pacho ana wo so hene fa ne de ma wo san ye pacho man san wo maame ne wo papa ajapade ye no hene fa ne de ma wo san hwagana se wonni mu mra aya na ya miya se bia de me na wo madwene mu nye star na wo bia adwene mu ya na da bia me ka se dom entie yen na se mu tie ye ne a yen ya han ye sua ade ana ye bie nipa sabi adwene mu ama ade bia wo ye bia wadwene mu eda honom wo ti ase obai ne ni kuna bre aye japade be ma ne ko ene ya saade a be ma ni nua megina ye kwa kai nuama no ye bibia na akwada we wumburu how many years? We are how many years? 23. Sabre na wo twam 18 years. Eti no wo ne right. Eti na wo kasa san kasa bi obeto kasa pa ma chawo. Mo ma me baabi na be so me nsan. Ni jina mame Ni jina nja mame ne papa kwa na ya dai. Enu nti na bae. Ti wo kwa ya dai. Wo mame ne so ade de ye business. Na mo amhwe so sika yi ko 2 billion. Ti adwuma na wo ye na duru 1 billion. Ya de ha de Nyankopon se yankan. Mo ba ya se anyim 1 cedi. Ya anyim 2 cedis. Ye ka no kore no. Ni ye bie wadwenem. Sa next time no bibi ba esese wo se ya daage. What I say ka kire. Minim mo ba bia. Min time omo case no ewo ho no mo no. Minim wo mo. Ana makasa me ka bia ma wo mo. Bet ye pe no kore. Obuomo etifia omutie omabie ya adwene ebi adwene mu sokora cha ye ne ye te ha no beta ya dumbi
ana awurade de abedua ha eti no enokore me ka nokore no a menim se nyame nhira wo nko akora na ya de kese mami what you mistake ka wo de wonti mi kura anka brantie ma o school mu kura no na bia o mbeka ne dana na ya da ben ka kire tie me hwa me na ya da ben Eddie, how many years? Near December 2020. Oh, Papa, we are the Abreben on Bayer Coco, no? 2 years. 13th of December. 13th of December 2024. 2024. I know, but yeah, I had done a second copy of the papers. Copy no me yewen esan say papa ni nua na ogina ntin na ode ma e ba ne say on fanto to original people no way. Okay, o ma be chi esika no me pa try o mo be chi adada ben be 2 weeks ni 2 weeks no mo be chi ama ahwan o mo de to papa ni bank account ana papa ni be bo mama ne pa cho debi ati na monte pa cho debi pa cho de tie ni say o ho ye kokan wieye no omo frɛ papa ne sɛ yembra but papa ne kɔ no amfama anko ɔno nko na ɛkɔ woni papa baba ko na ɛkɔ na ɔde na account kɔ ye papa scan pacho about on the 25th of August ready 2025 papa na ati na waka bi akyerɛ mu pa try waka akyerɛ mu sɛ me pa try ye frɛ no na ɔka sɛ scan aba no yembra ma membra na ye nche no eni o ma me ko mpatwan patwan ma me kodru ha o mo ka kire ma me se ma me aba no ma no woni ho na o se odobi ka koye adwuma nti se ma me aba no ma ni ho a o mo ntimi nche scan ma ye nkra ni kunani je se o mo frɛ ma me aba no ma no so no so wai hwan a o papa ba mpatwan ono na ya panyini pacho to so miensa maami ba ya panyini che abanoma no pacho de bi omu no mu yempanyifo o mo pesa dodo se na yempanyifo pacho 3 no omo kaya sase no omo kokai kokoro omo wo no omo we me pacho de omo ka se woni ho mu ntimi nche scan ono na e ka me ho ne koka papa no ho na ye koka ni din ba krata no so pacho de bi ni din amakrata pacho de bi e ba sare ba ko hu committee members e na you know asabre man wo kuro no mu di ato nanim pacho de bi no share ya na mo ba pacho at times so mamimie we nkyere wo bia we ye nye asam pe anasa asam desi e bedi ntire wo ye kyerɛkyerɛ BBC a wo se ya muntu aho anamo kakra nsa na se kuro ni nyina reject mo na afi ni mo hu se ni daso bi e wo baabi wate masem na se me we no me nka no se me de mo kwhye kokoo mu na maka me ka ma me nua bi wo fie nso asua bibi ba se ye enam se committee member ko bi eti wo se committee member no munya ade mo ye na me de me nyama adwuma wo se committee member no mudi ka ko hu no na mo ne committee member kasa na mo de to nanim se committee member yi asem we mu ye den mu ko bi papa me sra wo ko bi wadawroma woni assembly ma momoa me se modawroma yesi sika na bawo emo be na mo de babua me won wo mo anya hwe yanka mo ko odukuro ye ba wani manya bone ye papa wuye sei na asie nanso ye nhunu sei na papa ne ye ka wo ye odukuro a wodakuro ya no die wonso bua yen wono so ka se bi ni hu hwe kan na makukuru di aba ti ye ne ye kwa ye be ko odukuro ho ni ye ko committee fo no ho ni adru ba bi esika no no yes ye nkokuro mu keke wo ko ni yetugu so ni abo wa na ye ne dai asem se ye nti na esimpanyi what you say kimi sremu se wo wo hwe yen se wo bi je wo bibi na de no esom bo ko hu na sambre man ni committee member wo mo kura be direct so me yenko akoa na idi nsem huna mo me yenko odukuro ho from odukuro ho ntiase anya adwuma then wa ma wo bibi aso no wa ba na yenso no ye hunu de ye be ye se wo se ye de court e wo se ye de police e wo se ye de hene da ya boa o ti ase e kuro mu ye wo mpanyimfo o mu di kuro no so wo
na nkoya na mo abayen ye ha adum bi na de yete ha na awurade yi de ye nso e woyemu ni adum ni nyansa bi a wode amaye no ene ya bedwafo nyina ne ka ye tibom ne ye hunu mo a ye de bo amu se scan ya ba mo sen me pa cho amama me ni me nwan for plus mama ye 30,000 300 million pa cho dia ka no mo ye ne den me pa cho na maje me pa cho ye nje ye eda wo ho pa cho wo mo ho mo case a good case samonye ya fine pa me pa cho sikari nyina ya ko 2 billion ana almost 2 billion enka be 200 million kra apostle be boa aka 100 million na ko 2 billion ani ama mo 300 million ana mpagin for si ama wo mu sai me pa cho ya mo 10,000 aha ana de aka na wo ho ya aka no e wo mu ho ye bisa me papa e wo hene fo ho me pa cho mo tena asi chase ka no what I say Alex Jima one for cancel Alex Jima me pa cho hene fo na tena asi ka asam no me pa cho da Jima ana papa bukuro na aisiwa na esin papa ba ku bi de kwa omu sa ni ma mi asase ne motor ne sai motor ya no wo mu ho me pa cho mo ma ne mic ma me oh ata asase ne motor ne sai 500,000 ahene fo na to ye me papa Mr. Amokwa asase ne won krata ekutawo Pachan mame woti ha no na wa ye sei na ato na ntimi nkasa na asam kase sei e fa wasene me boa ah we are so for mame na fe dia na hape Mama nyame. ka je ya go no for we are so for mame me ba cho na me se bi a mi kura busha fo betime ayesa anti wo so bia wo wotu we kura bi suro amiri ko ne se bi a me asofo kura de kura de suro wo mu entimi ma o betime ay bibisi wa nwene ho sa dia dai enkura ndo so ntimi se bi o betime ay bibisi wa enkura be do so enkura be do so so for mame so for mame enkura be do so ada wi ase si adisika be to wo se si adam ha omo mbetete ye tiri so do awu adam ha ho fiskaro wonne kura sa wo bo wo pa ye fa 2 billion na che ha kese bi free ha nyompo ka me kura de ka me kwai ye pacha mi tiri kura che Waseje. Ye be so be dia. E wo bra wo te right o person me bi ti ko be te ante nkoda Sigasem. right ete mesrao mami anya ho sa so fudi amudi nyina ye sika nyesika na ope eti se wukunu ewu na waja pade abrantie bia bi ne ba ntama na yire ne ko no snatu akwa homa kra abobo sisika be meja na chire sa de ma wo no se wunnimu a oye adwuma o GPRTU eno sidie be sika waja ba me wutu wo kapre wasibisi me bo akwa homa da eno sidie tira osimi wu GPRTU for the ska onwa bra wo wunim sabode abagie bema sabi yankase ni wo no ede awira ho na sika sei twitwiri die sei ba ka wudi na da so anka koto account mu ka ni obi ani asam o yes Kunu di wasase so wusu di wasase so na yede na wato wasase ni ukunu abobra wose me ya Of me ya dia suma akra we panyifo bu bebi se suma banyansafo ne suma na motenten kwake to de nyansa kita na we mame empanyifo yes omu hu se ye nyante empanyifo na num asem ebi ana akpada yi kan enam se sabre na ni nua yi wo school yes na sofo maame nso no wo asori fie na ho na banti no omu twen se betia omu bompa ye na sori man so wo to enya adaje eti yente papa no empanyimfo na num asem no empesa meje asem okay yeah for last me bacho wo ye Payo me bacho woni ma mi bia e fra no Duwa ai nini no me bacho em say woni aba ma so na ware no Mr. Amomeboa me bacho asasi bia moto ne ye no ho ansam no sika sam no ye se fa Mr. Jima ho
sika no na mu wie ye makofa 300 million ama wone ne ma eye dan na tietimi ba ne sales ayo that's it etefe mebra pen no wu ye no hello meet you wu ye no na afu bi wo hosa enti mind fo ne be kan ye omo be kan ye na omo diskan ba ye no akwese e ma no omo ye 3 so o wane miensa o chine meet you o wane miensa enti o sa no so na asase na ma so bi wo ho enti me no omo ka ke menya asase no enti me ye no e ba skan ba ye no omo chemu abusiane class no mo say yi no mo ye na ka bia ba enti omo chemu enum omo chemu num ti do ye aduma no me ye aduma no omo che ba ko ma me wo ana abusiane hello me ba cho wo ye hwan wa abusiane mu wada roma o say me ba cho wo ye hwan wa abusiane mu me bra na ka ba di ana me ka se afuo no na ye abusuafuo ana se ba me no ani ni kunu na koto afuo no afuo no asase no na ye abusua de ana asase no na ye abusuafuo mo asase network ni twesi pa kafra ye be ya ase ye nsa beka me ba cha o me si asase no na ye mo asase ana san onu abai na koto asase no o se abusia ka ase bi bisa asase na ye abusia asase hello me ba cha ya mfa phone from frel because me ba cha me si asase no na ye abusia asase na ye abusia dia ana so oba no oware no na koto ye asase no me bra na koto ye so anwo na ubra akwa asase koto ye no o le toy me bra na toy na fei hello me sen ubra no na koto asase na fei di asem biem metie o what asase no ana me say na ma so wo ho ma so wo de ho na ma so wo ho tuan enti ma so na wo ho obi ati wo di o obi ati wo si asase di la gomna me kan o de obi ati wo si asase no so biem tuan wo de me tre no enti me bra me kete obi ati so biem de me kete ka no ete wo aboka na me se me ja asase no mi jama ne nya den enka we ya asase ni de me ya me takra asase na de se obe de obe ba no omre na oni me twema so chi omo ni me ko asase no sa ayi sa do wa no oba ho no awo ka no ye bu nkunta no o se na msa ayi nam sa ayi ni so ti na ni kura de ya wu to ma ni ba bia ji wo no so ji wo o tie de me ka no me tie o se wo no dia asase no nam no asase no so na ni kura wu enti wo no wo ji wo ma ni ba bia ji wo ye bu nkunta na da fo nyina wu ana me se me tete de me asase no de ma ni na okwa me ya asase no me ye nti de be si bia no de be si so ko na de me so wu a me so nya me so mewu ban de ende okay asase no me sha me bra no wa bre ho ana me so akaka asase na ma ye na ma te kwa ye de ya be kan okay eti no me ti me ni se wo won ne won kwala ya eti me ma fa de wo kan no kwa nya asem se wo de so ma ba bia si wo ma obi an si wo no ma fa nya asem iti scan ba ye na me spray o de bra na be kra mu na scan ba me wo si be sha de ayi scan no wo se wo je ye de jan to scan o de ye na se de be si bia no obe de yen scan no kam so wo se ka wo ho no because the be scan na wi akire no na sa de ma so kiti wa bia ba ti ne kan wo de o ti yen che fine je bu sa ko tra se no me bla no so wa ne miensa to wo wa ne miensa iti ka wo so ka wo che scan kura na okay abusian ka ho ina mi adwuma no so okay se me ka ho kwa ka se abusian no okay abusian ka ho ina mi adwuma no so okay mi fa se so me ka ho ti eche mu kura na ka ne 1 billion ana yi da so 900 da so iti se ka se eche mu mi nsa kura na wo be nya ba ko na baba ku so nya ba ko ka baba ku so nya nti ka 3 nti mu mi nsa mpo no sa abusian kura nya bi mpo no
so nti wo ye ma wo 3 ana bushan so ye ka bi wo nti wo so ati o ma ti ka ya yi ni ko tiaka but come it is fair on ti ase ba bi o de meko okay offer me pa cho wa ni die mu ko ma ba bi an so si wo ama makasa jai nti na me ko ya sa ni de me de wo bi ba ya tani am ka me na ka ma ko ji ni wo na ma na man ti ni na sire no ma twaso te wo de jai na be giska na aya kaka skadi enye kaka bi ne didiga na so mo kaka na fa kan kwala no akati ya te mi ya te tron okay me ba cho me ti me bisa wasam ma ne ta ko so mu chemu kwa na ta ka mu chemu 3 aka wo de bu shan ka ho nya mi ya fo no so so nka ho ko mu chemu 3 ko mu chemu 3 kwa te na obenya ba cho me ba cho o so se no ne ma no do so ntino o se ka ne ba no bi anya se so nya ta ne ke no ye ke no ma ye ke no ya bu shan no omo ye say check na ye be cheno ye ba bia ma mi bia ne je ba ko ma mi bia je ba ko ma mi je bia je ba ko Alex met me abisa question what you say met me abisa wasam kakra madam god me ba che woni aba ma ni wi ye di fie sai oh me fa ni say awon we kan san say be 2 years say be du sabre na woni aba ma ne oba ba no ne sabre no ne to asase no na ye oba ba yi na wo ware no oba no to asase na ye no to so ai jodi kan wale no ona na to so ai jo to so yenu na dikra ha jo to so yenu no ano di o de to asase eno one ne de to en ga asase no twemu a o wo de wani bu ai konfie be ya sei ni afu no na chese duwa be to isade ya to afuo no o se kam o de to afuo no na ye mfie se nie na me se busa se duwa yi oba ye na papa na to na afuo dada ana wona ne be to ye ana me kire se that time na to afuo ni die na ta afuo ni wo dada ana afuo ni wo dada na ono we wale do wana na afuo ni no di ka to ansa na wo wale do wana papa ni wuwie ya no papa ni wuwie na ma sai na no ware wo mo papa ni be wuo na yire no ye sai o te papa ni wuwie na ma sai no wale wo ai ona o be wuo na ma sai na no ware wo mo oh say papa ni je say wo wuwie no te do wa no ware no do wa no na do wa no wale no na duwa no a wo ware no a wo tena ba papa no ho ma ni wuwie no na tie me pa cha ofa second one so oni ni wo mienu aha wo fa tie me eno oni duruwa wo sei oni duruwa wo sei pa cha mi ti o oni duruwa nso wo sei okay oni ma mi duwa omo ma no oni ma mi duwa ma no emses omo je enum ase sian enum ni nsian why na tena be ma ne ho akwapem sa be ma ne wuye why na tena ma me ne ho akwapem sa papa no ho a kwapem sa wunua ne wuye why na tena ne ho o se wa na tena no ho why na wore no o wuye so me na me tell say do wa no ware no anta no obe na ti susuam pa se sika na wo so wuchemu miensa no asa wuchemu nan asasai no hwedruwa no a wotena ware na se no se wo se woni ma papa na anwokura no a kadisika sai na asan ko nya woni ni kutankwada maako tie me woni ni kutankwada maako ensia akwala ni say oh tie me jima o papa no pay for no akwala pay for no Dabi tie me jima me ya mi tinu na mi do ka no jima tie me hwankwada nsia hwa ketekete kura anan ketekete kura wotofo onyansi edu na papa fo mpadinfo a tie me ansan jima me ka te chen ko la mu di ayi do ba ku ni ko ba ku bia de ba ku se dia tiwo jima akwara ketua no ya de ne bra usa hwa no akopin so be university a oba me say ya de ketua ne bra usa hwa no akopin so be university a oba hwa na ha ani papa wuo ne papa eja
agyapadeɛ ɔba a wɔtena ase wɔre no ne wo ye obi a wɔno maame agya wɔre no wonni wɔ mu nyina akyɛ sika ne mu pɛ wɔn asɛm a wo kan Jima ɛyɛ obi kuta baba ko a panyin ne wɔn fie bɛyɛ aduonu asa nsia one must nipa no 400 million asa 300 million abama nkwara maako nan ɛne wɔ bɛ kunafoɔ no so no woni wɔ ma kyɛ de pɛ ho wotumi no ma kyɛ sika no wɔ ma kyɛ de pɛ sɛ ma kyɛ de pɛ na sɛ ma wo kan metie me sika na menya ayɛ no wɔ yo me sika na menya ayɛ no do wɔ wotie me pacho sika no nyina ayɛ sɛe hello sika no nyina ayɛ sɛe Jima sika no nyina ayɛ sɛe o ma me bre o bidina wo dire kwa akiri o so wɔ wotie me Messi Jima anu kwa de asase ne yɛtɔne asase Messi Jima Messi sika no sɛ na ba yɛ ene de Jima Messi papa no akorafoɔ ne ma no wɔne wɔn mo ho sɛe akorafoɔ no ma no wɔne wɔn mo ho sɛe nya baako ne mienu Messi akorafoɔ ne ma na wo se nkɛkyɛm ye bɛkyɛm no wo kyɛm na ahwera fi sɛ maame duruwa no na ware ofa o brother wo hwera fi sɛ duruwa ma na dɔso na wotimi kyɛ sikam abra wo bia wanyini kɔfie aduasansia dia wode ma duruwa no ne manan no ɛno ana ade ma nipa baako no so wo bɛka asɛm a wo se papa na yire no ya miɛnsa na yire bɛ na ya miɛnsa hello Messi wo se papa na yire no ya miɛnsa bɛ na wɔware wɔ mo ɛna nkwara baako no wɔkyɛ sika na maduruwa no a oye kuna no ne ma no wɔn manya sika de pɛ sika no yɛ ntiaseɛ sika no kakra ne ka ɛkɔ 2 billion misi sika no kakra ne ka ɛkɔ 2 billion sɛ sika wɔ yɛ ntiaseɛ da America no mesi yɛ ntiaseɛ na wo mo ma me kasa wo tie me ye tie ni se o ka se won pa phone no o ka se won pa phone na ma me bi ati na ka sa won pa phone mo ma ne mic na ayo da na ka sa won pa phone na nya phone na aka se aka wan aka mo bere na kana ba aka so mi no aka te me je 50 million aka ka wo die no ma me waka Jima me ba ko anu tumu ha Jima da be le ba to wele mo fie de bia okay ya baba ho no abedi nkomo wate you no pretty fie ti wo de me no na ba fie ni anu abedi nkomo why facha me ya baba fie ni abedi nkomo nyansa me kasa dodo me bre mame number 1 was it because of say me ni kunu afuo ni hunti na me kunu wu ye nti no afuo no me ne me ma ye nsimu bi God o mo be cheska so mo frɛ wo say I don't want to come there me ba o mo koye nkrata ni bibia awie ye be cheska na say I don't want to come there an say ka me ka bravo me ma ho dia mo de ba ma ye bia ye kurum mane hwa amen kan sem bi nkyerɛ bo wa wo case pa o on say bi di ka kyerɛ wo say be tie wasɛm but say bi tie wo mu dia ɛna me hunu sɛ dia asɛm no esitie hwɛ obi betu de nasɛm abafia ha mintie ba akofo asɛm mitie enipa no a na me de madwena bɔwura nipa na adwenem ma me se adenti na aka sɛ enam se wukunu awuo nti no asase no no ma bi ensiso because afuo no ene kum wukunu iya no ma me o kan sa ono wo ma ne kwa afuo mu hoda ba ma ne wuye pa cho ba busu mi nu ni ko da bi me ba o ba ma ne wuye mfie se ni pa cho mfi me ni fe me pa cho wo ne wo ma no mu si afuo mu ho
Me ba cho be ti ba kasa. Ba cho ye gu akonta wi na de na de chi ye ne ko ho no de ma bi asiesie ntia ko se ntia ko fa fo no nyina ba se kan na no de se kwa ye hu ni san be no na nka mo kofa eti mu free ho na mo sorry free ho na mo be fi e free ho no e ho a odua ko bebu wa se abusia kula ya rabanim mo hene ka chire me kai setete wo bi na me ma me wafu me brother kwale busi wi wono na ye head e wo ye busua mi e ko faja ne ya soa ne ye de abeto ho ye nuanom nyina ne ya ton se ye nuane betimi nyame betimi ya peja no ya na nipa bebrebe ba ye busua mu no behu de nyame ayeye ne we kuromu a ya na o mu free say efiti ya na Awurade Nyankopon e ka se nu ata ya ama no o mu nyina never ana fie ni guhosa never obi abra yan makoafuo mu paada abrada but me baby ankoafuo mu da cause bra yan me nuanom ye fa mu no sabra kudi can you imagine say Jamna Kentena na me brother ye fa ne matala wa wonim Dr. Star former Kwalebu CEO wonim no ye nkofo no anuane ekoma ye ma no na me maame atebo ofre ye de ade akata so ye kwa aheda me mamu bi ni me de kwa akire wa ro de nsa akobiem no odi yes life bin kan life for something so who say abushia bi nyame apeja wo ma raise wo mo enka so wo nyane for day who say maami bi ni ne ma enka so wo nyane for day de make tell maami ne say ukunu woni ne nekoto asase no enkrata ekuta mo ha kire say asase no mo akoto prema na wu wo ye Kristo de wo de yawo bi shewu mu wo de nuama bi shewu emu kai se bre mi kwa asofo bi ho wo kwa ha no a bibi bato na me se meko adekoro ni nyame no obo me ne hwe me so wo kwa into me I go there and do what I want to do and I come back aye gidie ne ade nam wiase woni gidie ne akokodura ade bia wo ye bia wusuro watimi aka kire nkwada ne sema wo mu nko me ba cho ho ne de she obi nsa what is your answer malam samalam ne ngadan ni afa ne birthday enti na ka sa ja na onya fonu ana o mu cheska no so dia asam na aka he no me ba cha me ko ka chese me kunu ba ne maya wontimi me en chance aja me so me ko nsupa enti me so me be ko nsu no ti me be dua be se so kro gram so be be ni kuma se de enti se be ha ne ketia enti sa dia me na ma bi ma community boni bom sa dia o mo chom yo mo frɛ de be si bia no o mo frɛ ye abusuanti so so ampa sa semi apapai ene maami di ede yesi ne obre ene odie nti adenti ene oba ne kunu akwakoto asase aye afuo ewo so edua koko na be ma ifrim na wo beteki in charge na akoba sem maton asase na adenti ene wo se wo mama me no ene man kaifo na be ma ne omo ewo wo nchen no wo oni omo chenepe sasem enye possible enwo so oni omo chepe sasem we de yenye ntum e wo se mpenifo hye na omo chesika ne foforo obi me ma me huhu mo obi ma me keka adenti obi ntina ba bi sa keke na obi nkonkobre na edunia da aba baji sika ne ba be podwe how sika no wo se ye chere foforo aha ana mde besi ebre ni nti me nkasa ho bebre ya de nokura no ebeto bebi eda ya de yie ebeto yie se ne ebe ya asundwe ebeba mede besi adasa ne ya besan so ehye ma remfi emergency Ghana TV ena wani guso a wo hye midin no na nakosia adepa dasa ne ya besan so ehye bi mabusia mene wo edi enkra. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secure, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.